Enenti suna maire mo hu su no munya su esan se UMAT technology no Professor AKOSUA mankwa ene kasa yi Nana KJC Company Limited no panonsia kase bono wasugu so wutie free SOMPA 106.5 FM akra nam radio stations ahodo ene SOMPA branches a ewo Ghana ha nyina na ye to aso no enmahye badwani owo AKOSUA APAM North Honorable Samia Wuku wabo NPP flag bearer hopeful Dr. Mahmoud Baumia abaso se baabi ogina na ogina wadi no kura free tete won sesanda wano de osu abrobro wotim de wotim eba Ghana monyesem ye ka obi wo consistent personality a na Dr. Mahmoud Baumia na se de wusi hu no wonyanya atwoma na se won pretende se na obeba badwuma ba badwa nanum aye ne ho se woye wokosuma se na woye bone wonte sa wosi ebinum ahye dada ne dane wom te sa bosoma kotre etu obegina bonte na woye ne ho se woye meprimo yedie nanso okohye dem adwemboni e woni tirimu wase Dr. Mahmoud Baumia de wonte sa wano de adwempapa a wowo efa Ghana ho ene se de ositie ne saa na otie nti se wona bontene a saa na wo hyedem nso saa na otie wonye wo mo hyedem a wo nko wo mu pie so wo nko no wonte saa kura eti nipa bi sei ena Ghana hia se de be ye nema bekoye weiye Honorable Samia Wuku wono ene kansa ansem yi Papai menena sampi is a man of his word. Dr. Baumia doesn't fake. Obu ho kope poster na afa hu nipa na oresrew. Nti osrew cry maye cause enye natural. But this man what you see is what you get. Openipa edonipa ekanipa ebum. Ene nyame moano na se na yeye ma John Ajekum Kufo. Yeye the same thing so edema yende she nanado danko ekufo ado. Umye moa yera Dr. Baumia. Na yen demonstrate say the charcoal seller's son can also wear a white shirt. Now Dr. Baumia were the running mate 2 times. Were the vice president 2 times. Onumpo nkrofoso or a stranger there. Now police station executive undi DC. No aboye ebia jitumi 2 times. Was so a stranger there. And then now also Obami Sumano. Yame mwamo. Na onkaye. Na ene ya buy a bet to January 31st. May this covenant keeping God keep his covenant with us. Na ya mwa Dr. Baumia. Eti onyankopon twedi ampon ye apam kurafo no won kura na pam mu emfama NPP for se de be yankonimdie ebetimi aye omde na niema betimi ada ba bi eda we ene ati ye nyina eye emrahye badwani owo AKOSUA APAM North Honorable Samia Wuku ono ne kasa bo wutie fi SOMPA 106.5 FM Accra Nana KJC Company Limited to wadansi hu niema nyina bi Ghana had more than 30 years in fear duasane ye kire ena yaje no atomo prekope enti yenhwe na yenso yemfanye adwuma na ade baako a esese wote ase ene se Nana KJC Company Limited wono eton adansi hu niema yaje atomo nti no esese wonso wode ho kɔbɔ no fisa wode ho bɔ dondon a na dondon so na etimi asawo na dondon betimi asawo na eye ekoba simprimu nie adansi hu niema papa nie ekoba simprimu nie wo be maba Ghana fo amufra mo no ne a mo ba bedi buronya no mo nhya no nso se ye hu se bebre na mo ba besimu dan bebre na mo dan na mo ba beto so bebre na mo ba bewie bebre na foundation mo ba beto mo ba mo nhwehwe ekoba simprimu mo agent na wo si den ama mo no mo nka nche ne se wo hu ekoba simprimu ebi wo pantan dwaben se paase tano so intribuo ho etimatim to ase kaswa Abidjan kwanta achimoda nyina hini takrade sunyane kaswa papase sunyane pokwa setantra hill kwachiman Iron City Boshan Breman Akweteman chese wo kasa wo bobɔ ne branches na Ghana ha obi ne woton adansi hu ne ma wo chen no ekoba simpri mu sisi obesi den abra no wontufo no nkyere kwan efa so si dan na wo hyase a wawie enkra no kuma se frɛ no 020435540 020435540 na wodem Tontina 74 mixture edro no eye edro a etimi boa wo yie pa na etimi boa wan kasama immune system no ejana na so yare bia betimi hu a mo aboho a na kyese immune system na ayemre Tontina 74 mixture papa no ena wonu mu na kyese aye wo nipadua no ho adwuma immune system o maboho o mayemre o matiada etiene infections nie ene diabetes nie ene asthma nie ene na wo bowa ene liver problems ni eche sa wo de o blood sugar ye sekosoro wo de da bia yare bia ekowu a wo na bekra wo efi se immune system na aboho nom Tontina 74 me chefe ne T74 no ba bia wonu no piane nyina tugu na fa droba ko pisi wo eno ene efe ne T74 sa wo pedudu atu wo kanshi drug lanes e bi ho ena kuma se Ashton Colina Heba Fre ne emfa tufuo bro no ye emfa dodo no amrew 0246073498
0246073498 and 0501628931 0501628931 0501628931 na enwano no Medimafo Herbal Center Dr. Tam Dasunie ayaresa papanie Medimafo Herbal Center Dr. Tam Dasunie ayaresa nie ye friend no Tam Dasu the time ebeto yare no so na Medimafo Herbal Center se memo asonte se yare bi aye krankro yare bi adokrowo yare bi ama wo gye wo ba bi a enye no eye ono a na owa agogo asante mantem no ote se mo frɛ no ene obebo ne nsesen ewo enkran ha ba bi e fa ne poku ase mayira eti nkrofo sori a poku ase mayira poku ase mayira poku ase mayira poku ase mayira Medimafo Herbal Center nie poku ase mayira trotro ne taxi drivers o mina poku ase mayira Medimafo Herbal Center poku ase mayira Medimafo Herbal Center wo fa ba bi adwudwo sisi yare wo kotodwe diabetes no prostate issues no hypertension awo na edi twa wo mpo no bra ne mo a wo typhoid ne malaria 80 friend was 0244774282 0244774282 na 05007272215 05007272215 na sompa chede no ye mo aso ate se buronya yi fauntuma babo ye dia no ne mo nyame bosia ekwan be so awisia ne yekunafo ene ye babe ye omomoa entuma afabra ntade afabra emo afabra anwa afabra tintumero fabra toiletries clothes ntade papa bi fa ne nyina abra ne mfa nche wo mo a wo ne wo ma ewe nkokɔ no na kom edi wo mo no ye mobile money no edi en wo so ye Terra One Media anasa Blessed Foster ye number ba kopɛ eye 059 8559802 059 8559802 na udem na ye bedi kenke bronya bi se kenke de bronya no an ye ba be de just hot kenke na just hot kenke no to football ni 3 Ghana cedis pay dem wo to football na nso akwakoto no 5 cedis 6 cedis 7 cedis 8 cedis NTFN just hot kenke it is a woton dokono a ana pese wo ye kenke party a enya afa na wo kodwoma kwakoto aburo e de akọ nikanika akwakoyam na wo ya waba bebo da bi wo bi ye adwuma na ma dada na wonim se Jos Bakery so de yenim wo mo dada wo mo ye adwuma ma na ye fe wo mo na de just hot kenke e de aba wo mo ye dokro no na de agu ice chest mo na de aba e ye hot na hot no wo betimi kura de asi wa ma de ache na enye hwe eti mo maye madwen se mo beton safra dofo no maye kenke party no factories ni nyumako ahodo any businesses ni families no monfre just hot kenke na mofre wo mo ewo 02560688832 02560688832 na wo dem no so de wo de yellow corn vitamin A wo mo no ene wo de ye eye hygienic eye convenient ekoyi ankasa just hot kenke tasty affordable 3 Ghana cedis Aya 02560688832 02560688832 Kasebo wuti efi SOMPA 106.5 FM Akrana ensema edi kan bobo so bi ne eyo tumfo se tutu otosumye no nensemo de atodwa ena sada ena yumaten sompenimfo se kwan ebe fa so agalamse ye betime ma nsuo nani ate no wo mo na wa no adu sanso ne ye de atoma nim se same ye wuku se Dr. Mahmoud Bawumia de wonyanya atwom enti Ghana fo emfa tumi no emma ne titu MPP4 na oman no so age na tumi nsem bebre ne ye di kan aboso ne ye homeso ye koba de aka akire no ye de beto aso Bra, me pacho bra na me hwa de wo bag bra aden enanso biem ei tam heba me hye ya me ka se yi ba akun ane wayi me ensen bra sanya tam heba me hya esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina time heba me hya me ka se me di wa dance ya heaven ene de mekwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enunku o de nanum ato a wontimi anidie no time heba mixture duro no ene ye ma wo oba a wafa afuro de wo ma akwada nofo ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo atridie malaria yi bi ansa se opetam heba mixture enu dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers ene herbal shop dodo na emu Fre 0244 417669 Kayo
set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no betu akọ FDA agi adwadie nkratoa yi atu Endpoint homeopathy clinic Ghana ha di obi anim sesa ye prostate na baby omutibi ye screening ema hu ni ye etu ase a na ye endpoint homeopathy clinic anase ye kidney ye liver problem wo fa baby na adwodwo na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia ase wo di ne ho agro ase wo tonte ene ye bra endpoint homeopathy clinic na ye moa wo ema ne mema mo pa wo ye endpoint homeopathy clinic wo mo demufo yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa baby na adwodwo kidney problem prostate de ye endpoint homeopathy clinic kuma se ubehu endpoint homeopathy clinic e wo kronoma bohia ena akra hanso so de wo mo ginamu ankasa e wo spinters bebre friend share signboard no hudro na ubusasa wo pe endpoint homeopathy clinic obia e be kire for endpoint e wo 0244867068 and 0274234321 endpoint homeopathy clinic wo mo demufo tontonte yenum nsane e faadwen ne e faadwen mpa say na nim say brebi beba ama tontina 74 opa ye ne simple T74 abeye aduru tontina 74 ana T74 asa twe yadwene asina nanom dodo so say de na dodo bua ma nanom enyare basabasa no saa na tontina 74 ana T74 ebu anipadua no ema immune support enti obi onum bie no abrebia ne ho denden tontina 74 yi nso yaye no se nsuo krokro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ samene wa ankefi na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74 samennom tontina 74 menya hodin mennom ne dabia T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no T74 ahoden ni apomuden ko a wokọ pharmacy ana ba bia to nro bia ubenya tontina 74 yi bia to T74 yi enye ma oba wa fa afuro ana obi a oma nufo ana se obi a onya mfie dumienu eto phone 05016289931 and 0246073498 FDA agi adwadie nkratoa yi atom SOMPA TV Emma Akatuapa no kre Emma Akatuapa mpa busua ye kwa amanone na amanone no mede okọ Palestine na fe Israel wo mo ntem ho na enhyemude bi akoso ya na Pope Leo the 14th wono ene edi mu tenene pa na we san enhyemude no koso we adu prem bra na wo mo free Turkey e ko Lebanon eno na Pope Leo the 14th be ka se asomdwe betimi aba Palestine na fe Israel fo ntem a enkomo bia wono bedie no wase woma Palestine penimfo nso womo wo mu bie na obi anso a kire na adwen ansa na womo atimi akonte ase apam mu de ntia womo apemapem a da so gina ba bie gina no ni nyina yesa yedu ba bia no womo yiyi penimfo bi afrim na eho no ana nkomodie ba be chese ukọ Ireland pani a woda woma no se manso afọ pani Joseph Michael Martin wono sei wa propose se ebeya kura anka edin a womo de ato kane Israel mampani Hezok no wo munyi kura mfamfiri so esanse eno ye pramakase bia ewo Dublin na afo ho afam na sankomoyi ene nam so ma Israel so mpanimfo ebekase sade pani ne kasa no wankasa ye kura na de wo mo de Dublin ho eto no ehwa na yetete no no so kura ye kan Belfast ne ye wo no na chase wo kura ya ngono wo Israel ewom so obedi Israel mampani de na so sa fa ho ne yetete no wa bo ne bra wo ho enti se yedini to so a ensesa bibia sesi amanogusu yi empanimfo a wo mo wo Ireland ho se wo mo kwa akoto aba se yemadin no nkoso a enna so anase wo munyi emfamfiri ho na numu ena Poplio ade atoso chese sempo ebetimi aye adwuma saa ewo se wo mo ma Palestine penimfo ebam ansa na gina yesie bi ebeba etumi aba kasebo no wasi ensema ye de sumwa no pede de makotene no ebinie adanse dompo ase hene nana okofo kwabena bonso otosom yenu stray bullet ekokan no nenso sabre ne ho ye enam so ameachi abrante a otu satu no nana yawdan kwa wanya mfia duasa polisifo egusuwa eya asem no munhwehwemu ene aposifo na de krata aba se ebisi ewura tete yehonu wadana to ne benkum so enya nokre wono ma de sansem ne nam no wombe so wompenchi
Asantemeura wotumfo say to otosumi no san ye chancellor ma Kwame Nkrumah University of Science and Technology KNUST wabama ne say abansi KNUST teaching hospital no wajan sika mu asum 46 million Ghana cedis na fenso $38 million na eye if we get found mu na e betimi aboa ama ye siwia aboa enwomasua ene mpomdi ho dwumadi na wasan bo lawyer fo bia wo bo aboso bo wo mo tide court guso ekogina se abusuan panin bi sikan UST nsase ne bi ye ne dia na nso paninfo se wo mo mfa ma na wo ku defend na UMAT pani a woda wo ma no Professor Kwesi Amankwa wo se galamse kunu aye ni abre no wo ma ye engineer titru ne geometric fo na Professor Cynthia Boydi wo mo nim no wo mo wo suen hu na wo betimi amansuo na ni ate Honorable Samia Wuku Yamrashe Bedwani Wakuapem North na wadi Dr. Mahmoud Baumia ho adansie na adansidi odi aba ne se wonyanya atwom onye obi a wo petumi ya na obesresre a ne sede ne kran fata nanim ono sede ye wote ewo edem no saa na abonten wote nti Ghanafo enya no a na yenya adepa ene amanone ho nso no Israel ne Palestine fo ntem ena populio se saa sonje betimi aba wontimi ninam abreja nka ho nte wo se Palestine Israel fo nyina ekambom yene yede kasebo isumo no pay eyeme akosua ago abowagye wobetimi afrem akosua nshra mene medoba dada no a triple A man ejapia apam dada na ye kam say efi SOMPA 106.5 FM Accra no efa ye headquarters wokuma say SOMPA 93.1 FM Ayiko 100.9 Adamfopa radio ewo Paris France takwa SOMPA eye 101.1 Techiman SOMPA ye 106.1 Sunyana SOMPA ye 98.9 Inkranza SOMPA ye 90.7 Mankesim eye Kingdom 106.1 FM radio bebia okwa decoder no so bebia radio no eye SOMPA FM ye Facebook page na like na share edi da so ye SOMPA 106.5 FM Accra and a YouTube SOMPA FM Live. Your website here www.sompaonline.com and watch you know so Kanesh Urban Radio ewo Kaneshi Market awo no so watrimu amomanfo atibie nana KJC company limited ro 200 hu niema na esoya Senator 74 mixture emin booster papa Joss bread and pastries e the Joss hot cake abado kuna ehye medima for herba center so ayaresa papa fie so mpa chede bronyen bekan ye ho ye wo so ye ba ye the tip of